mama. I see and saying see antivek so any the busia 500 Ghana cedis. Omo fancy so omo konya. And say so I mama Felicia. I say and saying see mama vek so 200 Ghana on fancy son in konya. Yeba GNT I say Piao. Mr. Kingsley Kakari on the busia. I say and saying AC Abusia na so 300 Ghana cedis on fancy son in konya. Mr. Paul Checheku Mabr3 Sabiaguai Brago Papabi Checheku na mo do mo so family Adriana Ebusia Tria Brane Nan mo akra boa ne aboa kraman jakoko tria na no Adriana Ebusia de mo ye bibi se ne se nso bom se kuku na mo kadwanti asia ne se pra na mo dwabo de aguma na nso na se pram Kosomo de no Checheku ehwema nem na so hwe bi na to wonu aba asabiagoa ya na me ne danso se ma me se bi nkyira wona to abusua dom nya me gira ho na me gira ma Maame adua ne wanya ne ba bi ko ne ba me cha Maame ti ase na ne ronko ne dofo prako pa panfo ka sa ronko bi sene nwia Ame adua ne timi kwatena Maame Afia Br3 saa na panfo ne adidi ya ho komo eno adua ne adikai eno abra na eko adoye no oda na oyi kire ne ntino asabiagoa framane ne ba antimo abato abra ne maame no otwa bi no de ama eno acha no otwa bi no de ama eno adua ne etine se preach kase ya boa eno ame chance wo mehwefo wa hwe ha na ka hweye Checheku said eno ame cha ampo hema cha papa bo yi kwan $1 million baako ense wo so na ka wo nua ba asabiagoa brago na aka aduana atwa bra na busunya nya said mama me cha wo si Checheku eni nua ba me je ya na me da ase piao da ase Checheku isa me so bi da mani pa ka
Ono Maame any nuanom ose ensan ensi bla kwame apofo ensan no eye 300 Ghana cedis onfa ensesa ninkonya yebeje nti yada ase ensan eye sister amasewa eye oyonko pula one na yere ose ensan si so 300 Ghana 5 nkonya yebeje nti yada ase and somebody efri osika mamia oda for me nena na wa manone ono okunu o say ensan ensi abusia na so 400 Ghana mfanse samu nkonya yebeje nti yada ase iti ebusna entina se na yemfa ensa entonsa yo ebusia ese momla na mobechi ya fefefe
ɔne na busuya ɔse ensan ensi penny ni kakra so 200 Ghana cedis mo fancy sa mo nkonya bosu mpacho beji receipt why onya ne baby call Asolia na odon Heaven's Gate Assemblies of God omona ato santene a omo ba ba chie to us. Where I'm too bad, I was Asante Mampong. Over to me, I should say, I will do my dear, I would be a Mabr3 in answer 7. To something on Mabr3 and somebody Apostle Frank or sending you about Prekopene and Tivik. It is saying is in the Sunan Abusia 400 Ghana cedis. Mabr3 if are Nuncia Abusia penny, yes, or Maame bear 300 Ghana because a Jumano, Miana message Abusia penny, Wajia to Ghana cedis. Cause me to Sabo, if I tobo. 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 Tibusia. Namode. Tobo namami. Extra. Engineer. So 1,000 Ghana cedi, 1,000 Ghana cedi. You get it, that I was saying. Sanity and Sana the idea.
Ana wasoma na bushia so omumra machia me na akuyesewa ama sewa anti santini hu ya na opani ado na yire makuya owo you apofo me na BIRAGO me na kesoa me na sewa mpafo munyina amfa mo asomfa me muni munua no munyina efiri na apofo na kwamradwemo munyina ana mo wofa me gina ho ma na pere asare abusia ya na porobi mensa eda ya no every say ya yiri frito ye ya ne mo na apem so abedru ne ya nkasa ya ye bebre nti ya ka bibia nkyere ya ma no every say nkwancha de fa ya de sika ena ya ba ya se kuta ensam opipidu na apofo one na kesoa na sewa na BIRAGO ani abusia nyina na mo wofa munua na mo nyina na monye na mofa enwumere ye de aka ya ase empata agufom ye kan sa ne ye nko ebi bekọ ebi wa ha ye nyina ye wire mu akosi nyambo adwada ye ja ya ase kwa wia na afi ye de akwansrata ato etina na no se mo ani age de kunafo yi ebe ye hu a mompre ye mompre ye biemu ya da mo ase mesra mo ase da fo mo beje krata no na mo nkwada mo bisa me ma no mo be kire abusia pani ene na abusia no mo ada wo mo ase se adwuma no papa no so ya obaje million miensa eti me so million miensa no me ma no nko e mama ase e ka me da ho ya mi gina mu na kwasi pa abusia pani fo aso fe me yo me pa mo cha santini ya chi efiri ba bia asa me na oyibo akuya ni fiewura omufiri nyina hine ton e na abedu ada mo ase e do nyankopon so ase na kwasi pon me pa cha abusia pani fo aso fe me ante abrem pon man pa cha fo aso fe me na apofo fo aso fe me me gina me nyina no bonim gina ma ye maame amaje me ne ma sani owo kasa kire mu ni wo se mriyo empem ahenum na mo adawro ma monye na nka dua na busia nyina na mo fa enka masempata engufom esansa mo bagenti medical da na seda dada na sedafo mo adi ne banachi na mo ada ase na ahye nyame ani mo nyam eni eye mabusia fo no de kwa kire ho yo na Mampong me Maame from Poma, me na ya afra baby amobi afra mo aso mfeme me gina ha ma sister coach wase mo ame bubo mudi opepe ba ko esi mo so na nka na nanom aduana abusia nyina ya abeje ko na mo nkoda ase ya da mo nyina ase nyame nhira mo nyina na mo fa nka mpata ngufom ya da mo nyina ase asedafo no mo di Maame na chi na mo akoda ase na ahye nyame ani mo nyam ene sika woden obi cha 1000 kra da na ase da mo ase kununom emema yirenom sabe yake ho abom se yafunu ba akumu ade ampa emaya ni ate mema nso ani ate ti yase mfa ade bia keka ma me ye kununom aje sabe mo hwe ni ama ye de ba no ba pa kwefure dia ete se ye kununom mo dofe ye yirenom dofe sabe se santi ni jujuma enye obi ase ye Maame ne nse no emaya kununom emema yirenom o se bedie sabe o mo ni o ma na adura
Kakra na ne BIRAGO baby a obi afa waso femme enche bia na de santre bi chiaye sai na me na ne BIRAGO enti no mo ba na mo medi no ene ye se me na na se wa sania makia na busia no a wa mo frin kraba o mo kasa kire na ne BIRAGO ni o mo se opepin nine na ne BIRAGO sania makia wawo US now man and crop for buy no homo kasa chiro ni na na pofo me pa chiro sa na ye sister efe wo se na na pofo no abusia nyina empem ahenu monye na mo fa kampata mu fom mesra mo amode nkrata na bram na mo abaje mo se aha ye shi yo na pofo me pa chiro tie me kakra aye opani Mr. Ya Jesse was in a young cobra bopano, o man it is so Maame frato. And now we jam Maame cry about one to make us over a town chain wako. Okutan and some of the people knew an amp of way here, and you murder a command sympathy. What's it? Yo, me pamocho, and penny fosse. And for Swantina, ya pencil, ya didn't raise a theatre. Send your mamma, me bonds or barn, the bread, me say, Bemana Saba said, I didn't yet, men and Nama say, well, the Yaman and the BIRAGO. Nina, a year, I dear Bacope, and tea of a pen nine, and no, I'm a pastor. Yo, Nana Puffo. Nana Puffo me patriotia me kakra. I classmate for 1974 for I plus B. Almost so mamma said, oh, my actually near her by a kawa, na kawomo, or munina on Maame frato, into a mobile, or Mukutomo Sam, or Pepe do Nana Puffo, and so. And count me on Munina, near Busianina, I'm on Faka Munina, Maame Pata, and move on. You're not a BIRAGO Tiamia. I am Christy, Sanya Walkany, was so known on Munina, and near Busian or Pepe Baco, one year, and I'm on Franca Patel. Your mother. Asante ene ya konfo hire nso de di nanim no aye da sepra sebo su na konfo hire ene di nanim no mi papa no na na yemu akwaba na me hira mo tete ana edi atwabuo no ana no tia na kete ibo na mo ati na kete ibo Mamunina kwaba oh me papa madu anafo ayo da sibre sebosu na konfo hina sabre wadri hai ono so ya dia deni enti aye wo mu ye na na BIRAGO wonu na munina mun shomenim na me shamu
Wakuma so atie sabre ne niema enejira hai yes ya bro kuba trosio odo chembe deni mejana tachi komso no kobata na tia bodai mejana tachi woni ami ya we mi ba di mo mi twabwe ye me na bot ma woni me na bot ma we mi na godu akodu mesachira adi akodu mesachira Sachira yima bana wai Sachira yima bana kwa bro kwati me Aja adwe mani wuyo mesa kana mi adeni Aja adwe mani wuyo mesa ko mede Pia Sabre bro kwa ku woni mi nua be ma pia Omadri ha e ba becha odi esre mo akatafua Sante mabla ya tonchine wadawuma Nana ba beji eya di chinadie Enuti na wansa when Mabr3 enti wonti eti Asante anim enti na wansa de awie ya ba wosa nana obesa oba BIRAGO wonu nuan mo nyina enu amasa wa kasiwa mo nyina mo fam waso femme sabre mo kunu niema ena gina hai eye be ma mpofo wo yire niema ena gina hai Sante Mabr3 kwaso ena nopa enura nwumre mo hu niema ye de ba ye ntasi mia me hunu bie no akyeye Anna Alia yasadi ya niema ba sadi ya mukuru no mosie nie ba masapa kuma wodi ansifo ya nim aya wora mpofo na yire edi niema ya nim sadi wa mosie nie amuso wa mo ba afia ha wade de di ka wo ne mo ni ntokwa omo di ka horotu ahoro yeseso amenne yesie preko na de chinade ya de aba preko amuso wa mo kansa pra mo ba afia ha wade Aya wa mo sia wanya ne baby kwei enu Afia bre asamba akopa no ka kire wa mo wo se ye pebedi wa ma ye pebekum wa mema na emom ye petene wa ne abofo wa o mo se nye ne asamoto wa mo yire nom asamoto wa mo kuro nom ena ade hie men se ye beda ye te kwa ma mo de bidia o mo gina ho po Sante Mabr3 ne amane akwaso o mo se miritia bi na yase wododo no emane meme twantoma dusi yasre ya bra ya se bua mane nom ye ya bra ne ta mane nom ye ya hye ne bo ya bra ne kwa biada na se wa wu akurade en kwa timenye se wi asisika wo wentonkwa se nka sika tonkwa maame BIRAGO kunu aya ma se wa kunu kasi wa kunu emayi kunu aya wo wura pofo na yire o mo se nke betsopi ya de ma ya se enso ba mo wu atiri modefo oda se chirobutu akodo yankopasa che bomofo odi amansana tutu kwatwiri kwabo ya se Amen. Afia Brian Yametia. Yes, your baby na watchida. Saman Champany be a dear set baby channel. Diana was your penny more so to ye. A baby near for this year bankoto. A baby dry in the number to Bamaso. And nay the Maame Copato Club. Nasasa Madra went to a baby. I hope I know Babo. And Tiana pay. Who near my at the paye. And now we are the other to the dear pa. No matter Ruma. Satia Aya Adriana Hema. Our one in Tini. Kontre abusua pani wo ba pani a ye frene na naka kire wo US approach ba mo wo pani ati ade kire de de ono so ya de nani enti sabre ye kuta eye du kutapo ayade akono ye ye se maame fu amu wo ha mo bo mere wo asabe mpraduasa mo nyinyini no ye de duku yi ba ba hye mo nso se wo pesa wo nyini eduru se ye maame no mere wafu ene wo motimi atutu ye nan ade aba ma Afia bra ye bachicha duku ni ade amaya maame no nyina esanse be masapo kuma kwan ne kuranom aye owu hwemosa duku ye de bachicha yase no monso sanse ma Afia bra ote ase no na ye de duku ane ne ma no ne kanton asabre ye de be hwe no kwam we ye wie ye na ye de be hwe ye kunu no kwam ya yire no kwam be ma bia wanim obeso opapa BIRAGO mo oba bia wanim obeso wo wura mpofomo eje di mensem wajajo no na ahini say ehwe ye matches ana ka ye kanta no ho ya tutu mirika ya po betiatia ho fadua ya pe ma no mo otia no mo ho fe na ya koda ya fra nata abe sabre ye matches ana
no crime. Now where we need one no best ya what be dia will not necessarily natural. What me born left and right, forward and backward, come to rest. When in another day and from Madaruma, yeah, and Meme were hanging on ya betche, ya dear mamma, your friend is score, who bet you too, and there. That man profane you show them one national worship nampa who show us here ye never many be and ran you banana you waha and you know pop friend ya ben ya play or better to be and to score energy drink and you drink it to a crowd who should be Wagana hanya dia benya this is Oscar hotel and one who penya pie aye score and energy drink Yakuta Sabre Yansa, and the Abamuswa at death. Sabre and Yadia Soya Miabaya, and dear Jagua with Joey. Yes, Mampong, when you are known. Sabre Yadiakasia Tomweni, I had to say your prayer Suatabono, Amamwa Diasa, and the Adrenumra, Apollo Yadia Bay, ICD Yadia Bay, Unubia, Ubenya, Watin. Now what train me out what me up sorry them aqua bomb here at your bag yes and ready what in an power. Now what the year inquire yes ye send you an abuyani Maame Afia was a Tomasino intimate Timony Amena ya no Misicasa papa Yayana Sana Saya Yakuta Ayan Swo at if me as a madden Neplago when you would be an omocranom Ukru Abranom Aya Mampong, na yire nom said you want kasa nie ya se nie ma ye dia ba muntia ne dia ba ya ma na nan ma dia na fo bi monwe ansa ne akopanso bi fi ba bi dia ba we one factory ne ekura mu ne ye enti sabre mu adamfo a eba ye nsuo no ye bone bede anya agro ye nya soafo na nka wa unim sa ye dia fi de nkira enti ye wa kotade enti sabre ye nsuo ene edi atwa wodwom no monye anamfo ma na nanom aduanafo Bema, Yadia Nampofo, and Nampofo, one yadin tono. Aha, they yadin tono, then a tono, and Ampofo. Tis always an Ampofo, or Tunum Papabia, natural say Ampofo, Nidiano. Ah, yes, I did. Mampong, when you are Beman and Ampofo, Madame Mamonshai, I dare you your bay, and Kajamani and Kobaka Seleka. Ayadia eye when biscuit papa ya kana watch what ya ko bedo ya duru obi ka kire say eh niam amodi aben mama me ko do won se hwe ejagum won ehi anya do bedi na de wo di abronsa ko nya ko fro na tv say pu anya ba ya de bebra biscuit nyina da ena no pa wo mu niam ya de pa ye ya nyi ba akokora mfrim enti sabra mu biscuit ya se monye aya chocolate ma me ti ase ne ni di akachim edu Valentine da ne ni di enti se na ma me kwa ne ma anya de abukunu no ne mo yire no se ye ba beja mu ena nwumre bedi Valentine day na ade o mo ye kura ma na ye me fa se edu nwumra ye se Oscar hotel ho no ene enkokonam wo full chicken e ho na monse no de akọ ye gogo ye dinner ne de jama me kwa kura chokro so de monse no e kasa kire mo ne monyi biscuit na se nwumra mo ba hotel di Oscar wache na mo de ahwamo hafa sabra ye kuta prochansa atifi biensa emate obisha ensa na dikan na ye friend tuva ensa mo hire no na buanya sam ketua when I went to me say ye ka kumase na nya dumakase just say ye ka kumase na ye kumase ye free na chiro sabra mo hwe tuva ade ye dia so ye mere friend Sandara ye se ode akire e wonworo so akire wode sabra enso ye nyanko party na ni mama ye nyanko pa ya gba tuoda na na madua na fo mo bebuka enti ye wie ye no a Sandara no eye champagne ayedi akọwọ ketua bi atomo na obi biala wo yade bia wo na koma ho akoma yade aduro ne ade aba no enti ye friend Sandara wada wo mamonye mo fa ma yayire ne akunu no edura na jua na mo de atu apọ sabre eye Jack Daniels Bacardi Paris ne gina ye wie esanse na na mahemfo aba ye wie ne akohye ye de siwo mu fie amo sabre ye tofi na de atwaguo no monshai where your chocolate toffee and your diabano. Yes, you be added to one. A becker some back upon our trouble. Becker was said, and no must say one door fair. Cassie one door fair. Nana Brago, net door fair, or romper for net door fair. And to my year, animal chrono say, yet the toffee, your chocolate toffee,
ya de bremo na mo maame to fo mu wo ko so mai mo di buai e mema ni butue enti na anwumra de anya sam ketewa ya tofe ya chocolate tofe ya de bre ya yiri ni yakuru nom ya ji ya anya da mema ya se ya ya ni sa ni anu ye ya kuta America handkerchief anu na odru Britain mema ya se hanky odru America mema ya se handkerchief odru German mema ya se testy touch odru France mema ya se mediduku kana tete no na fantinitia odi duko ketwa na bawo ahade na nan mada wo maye kura mu podium wo from pa wonti men kasaje aya na hene wo enti a friend said don't waste your time ya wi ani abechecha ma obia wo abanya bibia na nwumre don't waste your time aya de ho odon fifre odon so anya de pepa handkerchief hanky testy touch made duku ena edi atwago abe ya mutaya yire no montoma wo mo de be kwa sorry when Yankopon ya ma wo kyena omo de akwakosere Yankopon twedi ampon asase ya ade ama abusuan na na fikumani wo ya abusua pani ane nananom nyina da asabre wo ma so de ya kwakoma na na kwa ba ya kodde Yankopon ase sase de Yankopon ye no ye ya maame na wo bitimi nyini ye edru ti sa ya maame a na nka ye nipa che na so ba mo wo ti modifo tasem kodai ati sa sisirape eti Yankopon ya gba kodde nyame ase se onyankopon we wadawroma emman koda sai emfifia hada ma empanifuo a wo monyina wo modi wo nkwa me no se eduru se wode won se sisi a wadawroma fasi nkokora ne mere waso wadawroma se de yede yantuma fufuo ya mpaboa esi bibi ade akere ya yene ne ekuro no no ya ye ne sa na nsa ye wo dwoye yede na pen ne ho afaye wo de na no madu anafo mo se mo padwane wo de adwa wo de beforo mo family monim be masapo kuma woni ye rampofo na yire ye me rampofo wo yire ni di desai ada na mo ama ni di akofo se rampofo prakatu wo papa bi ne wo akono dodo na bushia fo mo firi grobaso abrepo kuma se fifi abo na wo rampofo na yire wati amene na net ya so ase na wo be wo pesa wo wo ba ne ho ofa ampofo yire ye yinwa obi ani ba bia eno se wampofo said ya wonshe wojo ye dia ba no me pacho fa ne bra ni mu kakra fa ne bra juba de ye Facebook live TikTok live ye fans fo sabe wo mo hye ye na mo hye aboa no mo de mo hye ne ho ba bia mo hye ne sua no said ya kono no a e fe keke ye wonyankopon bo so ni asase abaye bra anatwa ade we na tete ya baba e won pam enti sabe ya tsada ya po jompa sa ne sua na kono toto na na ma jina fo mo se mo pe wo twa ya de wo dwan papa ya de ba wo dwan pa wo tie dia Bible say emna ne be kwa wie ya de mo aduma nyina ba kire bonkum aboa wo dwan de ya de ne ba kire nifa wo ya aboa ne ho tie ya de ne hia paye enti mmemmei ene mmei se ya kuta wo dwan pa wo tie dia ne ho fe ne ho akono ya de bra na nanom aduanafo ya ne sa na nsa ye ya de sikana sia kwase broni kasa mo sho bibie mami brago edo masewa mami kasiwa na no profo aye mo yire ni bukunu nom o mo se yanka nkyira mo se o mo dom pa wo mo se sanko mo waja Mabr3 me mo nko beka kyira mo se eslebedes o mo se wo France me mo nko beka kyira mo se jetem wo mo wonkra me mo nko beka kyira mo se onu dojinam nto wa mo se me sumobo wa denche anwunafo ni se onu dojinam nto frafrafo se mananye me pa sahwifo se mekra wogire esan se mo wa US Mabr3 me amunti mo kuro no mo yire no mo se yanka nkyira mo se I love you o mo se ade sika ye no wo de nsaya enye yie ade no eso me nsema nam se awie ya busuapani se wantu apodia no across financial loss to the states sika na no attain so sika no man am start is our show and am se shaila baba shala guri hey shata wale abe ya kuta yansam sika ayo OBP
yɛyɛ ne nyina wie na boate wɔn na wo maame BIRAGO kunu hwɛ no wɔwura sapɔn kuma wɔwɔ nuanom yie Mampong yɛ ka papa na wɔwɔ sika yɛ fɛ ne dwetɛ ɔne nana boate abronsan yɛ yɛbɔ yɛ ne pran wɔ mu no nana boate na di kasi yɛ ɛwɔ Mampong ha enti ne ma no wɔn dɔso wɔn akyie sɛ ntuso no no sɛ bɛ wɔn se wɔwura sapɔn ɛkɔ wɔn amasi bibi amfa ntaa n'akyi a na kyerɛ sɛ wɔn nua no wɔn nyina yipa mu wɔn yɛ ne saa na wɔn ankyerɛ dɔ sɛbi bantima nya adoɔ yɛ tu na mani enti nana boate mbɛ nyina da sister nana adeɛ sɛ mo amunim sɛ wɔn ankasa deɛ wɔn mu da enti wɔn ba yɛ a wɔn nsɛm sika hey santoria mama sika ne sɛ 3,000 wɔn pipipipi aduasa 30 million cedis aka wɔ yɛ sɛ ɛnɛ aduanafoɔ me papa no ɛnɛ sika yɛde ba promo ɛmɔdanfoɔ wɔn ɛyɛ wɔwura sapɔn kuma wɔn fire ɛmɔdan kaneam ɛbɛrɛ ne ɛmfa kaneam a wɔbɛrɛ woduru hɔ a na kanea ne na ɛtɔ sɛ yɛ a nana sapɔn hey n'abusua ɛnso ba yɛ a wɔn nso kuta wɔn nsam pipipipi sika na wɔn 5 million ɛsɛ ɔmo yɛ de na wɔn pere wɔn mu akɔsua sɛ wɔn paafo brakatu. Akosua sɛ one powerful brakatu Mr. Ampofo ne debrichi bɛma papa bia ne ho ɔfɛ wawale wɔ ba n'ani ateɛ kumasefoɔ deɛ wɔn ani ateɛ o ɛka kyerɛ wɔn ani ateɛ yie enti bɛma Ampofo ɛne dɔ a ɛfɛ ɛdura na dura wɔtumi yɛ adwuma wɔ mpam ɔbɔ the left and right forward and backward and come to right get out the music enti na ama sɛ wɔba yɛ a wɔn nso so abusia ɛbɛta n'akyi wɔ pipipipi abusia pani ɛna wɔsere saa pipipipi ɛdɔmu wɔn yɛ dɛ na wɔpere wɔn adeɛ ma yɛ de ba yɛ fabra jom wɔn sɛ ɛyɛ US president ɛhɔ ɛna bɛma sapɔn kuma ɛhɔ mo yɛ adwuma nsuo so wɔyɛ adwuma wɔyɛ cement na kyerɛ sɛ wohwɛ sɛ deɛ wɔ sika hyɛn no a akɔ no kɛkɛ enti wɔn secretary ɛna aba no firi US aburokyi bɛma wie yɛ no wɔbɛsie ɔkyerɛ nyame yɛ adwuma America president nankasa bɛba enti mohwɛ akɔdaa yi a wɔgyina ha yi a wɔyɛ obi a ɔne owura sapɔn kuma ɛna yɛ adwuma ɛwɔ ɛhyɛn no mu enti na mohwɛ adeɛ yɛ yɛdeɛ bɛyɛ a ɛyɛ America president ne secretary ne yɛde n'aba no ɛyɛ nana kakyire sika no kora dɔɔso nana ma ne maame BIRAGO pɛ na awuo yi na kuma wɔne wo nuanom sɛdeɛ nana kakyire sɛ pam no ano ɔten wɔsi mmanu a wɔwɔ wɔn mama wɔn no enti wɔn hu musa nana bibi yɛ ayɛ no bɛrima yi mɛ nyansani enti sabre nana kakyire sɛ wɔba yɛ a ɔso kuta ne nsam ɔfra America na ba yɛ o maame wei sika ɛti a wɔte nana gbaduanafoɔ no no sasa sɛrɛku nana kwanza buakɔ nana tɔbɛkusi nana wɔtwa asama asanteman kyɛbi kankanfo nana ɛsumi nyɛ wɔduro no mpɔ ne hyɛ kɔnkɔn sɛdeɛ nana asie deɛ pipipipi mienu wɔyɛ adeɛ na mɔpere no amata ɔno nso to ɔfra America na baayɛ ɔfra America aburokyi bɛn mu ɛhɔ na no wɔwɔ sɛ mohyɛ no ho a America no kura mfiri ne ho ɔno nso sɛ nana ame wada ama ɛne wɔte baabie nana sɛ deɛ ɔsi dɔ no no ɔpipipipi maame bi kan dɔkono baako pa ne ba no no baako wɔyɛ deɛ na mɔpere wɔ mu a sika no yɛkasa yɛ abobɔ a yɛkasa yɛkeka sika no wohwɛ wei 30 wohwɛ wei 40 wohwɛ wei yɛkeka bɔ mu a ɛyɛ wɔ Waha 100 billion cities. Yeah, then I'm on prayer. Amen. Maame or Hina Pla Waba, a queer folk, America.
say classmate no tie kawa na aka no nti ama panifo say ene nana BIRAGO mo nyina panifo say obi ni obi ko na efe opipinum nana bensuru nu amanum so amonfanka Maame empata egufo yo nana BIRAGO tie be Mijirahama chasi amwa ya owalende one nana kaswa no nana kaswa owura yise eya ni ya bebre se one na di mo san ho bebre wo ya ye wo no aba ha se so we ya ye wo ha so opo dan so pan kwasa wodwe wa ko ba no ma boy oso kuta ne se opipinum Nyumradi akampata egufam ọmọ musa mi nyina ya de na mo pere wa mo ya da mo ase ya mi islamo ya da mo ase ya ma mo akwa aba Asante apontem eno mate santra batia yi mensenum onfanta me pa mo chisa Maame Afia adene dia ebewie Mampong ha se na ma Afia twene ne areba ya Maame Mampong se wane ne manyina Maame aso Maame Afia Mampong manyina opepe ba ko yada mo ase yo na pafo e pa cha Asante emfiri ba bia asasinya achira eya wo na afofo ya wo mo ho a o ma mo ase yo na kaswai Asante na ba no show wa ma transe na je wo fia ma ni nyina na pafo no nu ama no e pa mo cho mu ntia me mi jira ha ma ya mo na ya adu ya de na ya adu to no Lemma empanifo ase agebia wo agebiti ase ante akoso afrem pama ne nuanum omuso abukuta opepe baako Maame Afia ma no esimo so na ka mo ne mo wofa eni abusia nyina na nwumra mo fa nka mpata gufo yo mi sai gina ho ma ante abna na pafo me pa cho tie me ante abna ama no me abusia nyina mo fa nka mpata egufo Amocho Asante dikai aya na boaten ne nananom e na ato Asante na omo bechi abusia ya da mo ase ma mo akwa aba yo nananom adawro ma Asante efiri ba bia asa na butokuru hene ono na saya tunsuo mu hene one ne na busia ene ne mpanimfo onuamanom na hemafo eno mate Asante na mo ba chia na nanom aduanafo na nanom ya da mo ase ya ma mo akwa aba na na ata amo ani akwa aba ono abusia akwa aba yire ne me maame adechie sa oba pa ya adechie ana na mo akohene
Asante Mampong chamine also na yire ni amese wa ayemfo bi enu se wa mo nua ni ye maame atofo mo a yetimi nya yire no mo saa tirana boku ye bo asare ya otosum yenu ene na na mo akohene Asante Mampong chamine o me enu o mo se ba ya 500 5 million ye bo ma adua na abusia na na chamine e won so anya ye ni bintu oni ha di aduana fo mo sempa da mo ase me na na oyibo baby a obi afa so femme enche bia na mdu fiewura fo echi aye so ma to santene be chia mo aso te se una na efrato o ma ya de ya da mo ase o mo so ambe okuta o mo nsam opepe ba ko akuye die na nwumra wo de aka una na mpata agufo yo akuya wa mo so wa wonim sa kwan wa etu o mo de akwansre ata akuya pe wo maame nom na mo na wo mo ase na nesika na wo asa mo de wo mo ase twa kwa na edurula da wo mo ase aye Mr. Charles wona na wo UK wo so maame afirimu na wo be ye yie no a ontimi hwesa wa me na busia ba o mo so ba m kuta mo sa mo pepe ba ko na naka so agye na nwumra de aka ma me pata agufom be sra madam ni nie mo hwe na mo adi na chi na mo ada ase na ye fe na wo kwa yie na abo nsra ne ana wase ayeya Mr. Sapon na yire Mabr3 me pa chao opani ya nana boate ba wose wano ukunu wano maame na tena ye enti sa maame afrato a na ukuni ha ukunu krofo abebo nso a ono so so kuta opepe ba ko na ne Brago je na nwumro de aka maame pata agufo yani maame adwo abre na esom anopa ye baaye ebe ye bibia kama fi abre awia nsu ye baaye a ye kura ye nsepska 600 anka ni scan 6 million ensi abusua so na nwunu do a muda akamon kapta agufam ye be je nti adasi nyame hira wo nyina amen asadafo mo na wa mo ase o yo no nanu maduanafo misra mo ni die akasa kakra ni ami jira ha mo ani tua me kunu ne kura bodomo sympathy wo seba ene ma afi abre na apa abusua pa wo mo do ye ma kokorobo abretufo fie wo mo do ye ma dodo me nhuna jama ye kase ma se ya adwuma ma bretu abusua wo koroboda wanu anuanom na wo ho nanso owu atase wo mo maako sesa aka korobodo monko a senya yade na de na hyede man kan na be me na nani ata akoko so me be wo no ho ntu asem ntra ha ko se mbo so de nya sa me ni kwa asem ba fie me so me pa wade ntime ntra ha sa sa wande wo mo ba ya ye papa ba ne dwumai ehia na kire se efe keke wo mo do ye nuane ntia do no dom no mo ko ye kura ye ma se de esi do ye wo fa ne ye nana no ye de asame ekura ma dote anso mo ani tua bebe ye odidi mem bidie ene de akoduro ni na so mentime nka se me kuru ni ahode wodada mu nti me yi me nkuma afo ne me nseduma ayekwa enu nti ni a me gina ha me ne me ma ye ba ya ye kura ye nsa million baako ene mpima henum 1.5 abusua ye ye mfanse sa makuma ankonwa dimu achi saa me som saa akosi se ye bewie nyame nhira mu nyina yo nanan maria na former daroma mo from ason from ye bro Maame Mabr3 na come for here that's bra come for here also for ason from me enche bia na unsa Asante ka se bia to ebechia ye wura na eje ni boate ona na hema ne na trankonwa usuapani ne maame nom sadia tumania onso atonane so onso edua na ni prekope maame na Maame Mabr3 etina na so oba na so obechia opimienu 2 million ensi Maame Mabr3 asunaka nana
also exhibition na dream ra we dey kan ko na for mo da roma woni tua say yi no toso ya say toso na yakọ tunsun akọ na aso ho tun say sorry and dem wopa edem was kasa bigina ma painting comfort yere oso ba ya okra ne sem woni na na adwoa ya boma ya afra yo omo so om kra sem 5 million ya boma ya afra oni abusuani nyina omo ne se e ba ne aba bechia o asama toa na ato ni abusuani nyina yo mo Asante so e be ya nye ko bia yo mi say mi gina obi na ma say wa wa hima ba boatin say wa dwete boatin me ba amese wa ai eyo bia say eye mere amankwa ma bi des boatin meta di sawonya na be coin and say ye me ba oso ba ya na ma unu nuanom prempoma anya busuan nyina om kran say 1 million esu so enka anya busuan nyina me say mi gina ho ma Julie ai ma Julie otontima ho kumase Julie osoro so ba ya amese wa anti Abraham Pama onye abusuani nyina Julie so ba ya 1 million esu so enka anya abusuani nyina na wo mo esu ame ayade ne mfa mo mpene wo mo yo Mr. Ampofo ai million esu so en kamode abusuani nyina fa sawo maame enkunya wo mo ayade na mo mpene wo mo enyim ya bɛyi na nabotoku enyim yi yebusama wo pia kwakwa den nana ne wo kɔdi maame amese wa woni eja po omo se ba ya yekra ensem 1 million omo mo ya ba maame amese wa ene abusuani nyina yo mi se mi dira obiem mo dom benkum ni fa ya ne ne dom bia se ya mia me nana ya papa ya de nyina nana mese wa bonso hima babo atense wa ni group fi adu oni na busua e na ato santa ya ba betia opani go fi adu na pia so mo tie me kakra me ba ya adu wa firi mu dada nanso sanso ya ebe ni pakra se me mo me ba ya adu ki ansana abapem na nampofo ne onua ma no nyina so me maame mavis na nampofo mo soa na maame mavis ni kunu me papa se kofi sania wo kani o se anso wa de firi me na ya adu so na abesimu amaka no so o pepinum monye na nyumra mo de akama Afia pata no agu fom yo Mabr3 tiamie bigina homa opani kwa kudan kan sania wo ka kire wuni wo se opepe ba ko je na nyumra wo de akampata agu fom me sramo me mano enso na me bo amuntie o mo ba kwa sida na me kwa nkwanta eti me bo bidia na mo atie ni ye na mo akwada ase yo nana say why master kwasi Afia wase million mienu opipi mienu esi mi nana me say wa so enka wuni anom ne abusia nyina na mo fa kampata ngofo opani kwaku manu sanya Holland said wakani wasene ba ofia enti ensi woso na nka ne mane nyina opepia duenu monye na nyumra mo de akampata na gufom yo mam say why nana say why tiemio brothers wawa yo ajaja fie wadawru mo 20 million no ya se eyewa esuso ene ne ma no ai media me gina ho ti di odis nkra no baaye
obi so abeka foforo nti ya fa ne saa yo maame sa wa tia me e wono mani nyina brothers or US waso ma na so te so maame afiri mu na yo maame aye opepinum waso opepidu die na nwumra de aka maame pata egu fom yo we so ye Mr. Kwame Ado awo US aya bokuma enua mam sawa ampafo wono nua no nyina na wo ma o se opepinum monye na nwumra mo de aka pata egu fom sana ye anopano menua ya na me bai o ma me kira de kiredie bi wo se ye mere woni ma me afia na tena ye akra ne se ana ma me se wa ampafo ana ma me afia na dwempa ade ne nyansa wo de ma no nti ene ba bia wo anapo be si ade sie de fefefe ade sikata ya kire de se wase million num opepinum monye me de amoso ade me nim sidi sineka o etemeka ayinu a esa mo hunu ai me de amoso ade me nkoka sidi sinema no akofom aja ponche cheku tie me me ma me frimpa ma wo su tie me gina ha ma eye opani akwasi poku eye mo papa aha sani awakani wasemo ne me na na yadu ye mo ade nyina okutane nsam empem ahenu monye na nwumre mo fan kampatai engufom yo aja pon me pa cho tia me ma me frimpa mai tia me aya me nua ye ogina me nche wase mo so ano no eti mo ne abrewa ya du ye mo ade nyina okuta ne nsam empem ahenu monye na nwumra mo de akampata agufom nyame nhyira mo mesra mo asida no asida de ho nya me pa mo na wa mo ase obi obema 1000 ana 1 cedi dana se ai yo abusia bi se boni die ekasa kakra yo obasa wa powerful rakatu ane ma be da fom oba pa ba bia obi a fa waso femme ewa wodofo kwaku asante a wonre wo Amsterdam aha wo ma na so te ye se wo ma ne ye twedani ahwe ban ye bubu na no sister se wa na ne ye ja wo ma me kwan kra Mr. Asante se woni na busua to santra be chia wo ene ya num sikasa 2 million aha ma be se wa o se esu nu nua no nyina so monye na fate ne maame ne dofo ekaso abusua mo be die nti mada Asante ne nua no asese nyame o nhira wo amen so ai na na ka so ahemanim mi gina ha ma classmate fo no man take fo no wo mo ba mi anam do wo mo e kire aye sania wo mo ka kire wuni wo mo se kawa na aka wo mo nyina mo maame na aflato enya wo nkwa na maame no no etu wo mo ba ye mo kuta mo nsam opipidu abrewaje na nwumre o de akampata na gufam wo mo nie nti wo mo pia na mo apase da fo no ma da mo ase na ase nyame ani mo nyam e da mo ase nyame nhira mo mo ayade wo mo se ene mampo ade na doso to wo mo chiche ne kakra kakra nti ewie a ne ye kwa ba bi wo front me sraw mo na wo mo ase wate abrewa mo na wo mo ase ya na nanom nko anya de wo mo tu yo eti me kana na chasa me di bua ma me na nanom ya Afia osi ensi maame na na amaso ene abusuafo nyina 300 Ghana cedis ye be di enti no ya dance yes sir madam papa be kweja me na maye oni pa mama be go madam papa be kweja me na maye
Maame flat no jama me kwai omo abaya abaye ntimetra won chesa ne enko yekuta ensam apipiri no enu na na ye na nyumro ja ka maame pate unu ni anu mo nyina esan se mo baje ti na na no ase mesra mo advice o
you when my way to me, yeah. I bet you when my idiots in my mouth. I bet you when my way to me, dance, yeah. It's in your baby mom. Guess what? You got me to my father. You got me to my father. Kakra. Bijama sister Mary Mabr3 Sanya Wakani was in an ama, wouldn't you animina or Bob Pimienu at the Mamo, Monya and you Ramodia Campatego from Miss Ramo Muninachi, now it's Nancy and Namadanasi, Nayafe, Maame Yami, Chomunti Kakra, Bijama Aya Uraku Fiadu, Sanya Wakani, or Sanya Yirin and Ama, and Tiakana Nama, dear lectures are cano. Entina name unu abusia nyina opipidu monye na nyumra mo dia kama simpata egupo yo na name tie eye wura na danfo ye friend Mr. Belko sani ono so kani o se e kan danfo no a na aka no se na danfo no kwa onti be wi an ha ono so kuta opepe ba ko onye na nyumra mo dia kampata egupo esramo asidane dia hu yame pa Misramo a monasi and scan once a morning. Asramo hima walk asani. Nana de dema yo sani a walk asani. Wamo se wamo baya wamo kuta wamo sam opepe ba ko nana no mo adawo ma monye na mo dia kampata gufom. Misramo monana nasi o monana nasi. Ani nana me da wasi.
For our family, me Maame from Pama for our family. You know, my Maame from Ma, Sanya Wakasa Chiremuni, or say I'm Pema Henu, and I'm Madame Mamunye, then you know they come on pattern every form. This is our Dauman pattern, no about your receipt in a while. I'm gonna know what was saying, me Pamucho Mutiemi, Kasua, Nunia Masewa, baby, I will be a me Pamucho Mutiemi. A Japan. And I'm Tiabram Poma, me patrona moti, so be a mammy. Cause me jahase, and me jahase ma, waunia be ma dofu. What the enina a year kwa kupoku, our Italian. Mammy Abram Poma near Japan, me patron Mubano. Mamia Cosente Chianano Yawa de year did now what Tridano, the back of Kupoku was here the Fuenina, and so I see Musso. Titi was can open me pimmy and sa. Pimiensa and this Ghana. Sikasiwa no Mamenum, any of family of Busianina, so doing Rambo, they can partay egg form, that the Foyas Yamishan. Kakra. The Maame Afia Bremen, Yina, Minianum, Pamocho, Untieme Kakran, and Nanamun Yina. Abusian Domin Yina, Braco Sipon. Me Maame Menina, me Mabr3, Maame Menina, Abusia, fit to Copimti, and Yabusia. Many men to my for your poor back. Said Yakasani, you create some 100 Ghana cedis, 1 million. And see Abusia, so Maame Menina, Maame Afia Breman, and Nanamunina. Said the Casatra Mono, Monye Namofante Maame Kasuli, Yadamos. Osi ensawi esi muso. Yafra, aha, Yafra de Nanama. Ensawi esi muso, Ghana 50 series. Mijahama, sister, Abraham, Amasawa, she tell you, Mama Bokasima. Sister Abraham Baya was saying, we know Yanum, and know Pano Bushia Funa. When you hear, you could some 100 Ghana cedis, Titiscano 1 million. I'm a day, we know you find some Kunya. More find some Kunyana, Bibia Besibia, Shaman Swanti, Ebana say Yama. The savage I have you. I'm a say,
Kwamran wonua ama. Kwamran ni nyadareti. Enya no si e ba ya. Yenkuta hwe. Hebe nya na sis. Ama se wa yi so so no nua no nyina. Mo fa nsa mo konya. E be je nti ada na se. Ada na se nyama. Na ne brago me pa cha ohwemanim na panifo se asamo na moniso e na akwasomo asam na ba uba ene amese wa wo kuma se otontema no asamu esimo so asana kanana no aduana nyina de wohoni eye na kwanta hema ene kwanta hene na Afia tu wa se Mama Nana Jumo ebe si wo mo se mo ma me ni powder form Nana be ma de wati ane na achi dan so panifo se awotwe o se wa akogwa na so ne mo ma koi afi obi ni wa obi nko ho e na efe Nana ba se Nana be ma ni wa baba oba okutare nsam opipin num mo ami bobu di esi mo so na kame na nanu aduana fo nyina esansa mo ba genti so mo ana me da na Afia eti me pa mo chao asida fo ni nyina mo misa ba bia kwanta ya ma wote mo ne me ma me kra mo ba chi na mo nkwada ase oh ya ma de down kwa aji oh say fear down kai aji oh di ma de down kai aji oh say ke te down kai aji oh ma ka wa say down kwa aji shadi
Samaria, baby, I will be out. The champion and Musa Santi between fair. About Shia, Maame richest corner. About say one papa pocket too. Or when people say one Indian and one am say, Edimu. Nay, about Samaria. Ninsi and you boy, they were bedroom. Yadi no my ass would say, said Bichie Ampo. Asante Mania Mampong Kwanso. It was a dear to me, no one we this way and walk for. See a dark rain, and Mabr3. No one can hold battle see. Penny forcing with the sour, what I want to pay for the D. About Samaria. A year a dumb boat, she boy at the Bechia Warner. Yaka young one by my from my dear back home. The buyer you pray and said, of repeat me, you know. Asante Mania Mampong Kwanso. Obayi my answer so. And Cabusiani na. And my man and your funny na. When we fetch to the bench, I have been ready. Munina Makahobi. Namon fan campata. It will fem. So one da. Or one cigar same. That's Yama. Yo, Nana, no. Ceremony, dear Cassa. Mijana, Mijama, I know day. Sister Nanama, I know they say. Sister Nanama, a jack was a phone. Maame Mabr3, I know day. Or say, or in the bar coast, sister Nanama, I know this one in the bar coast. A miracle, Papa Frito, Mabr3, one you want one ma, or Mukon, I'm on an aircraft. A year you know, come it is an also mammy that from one. Almost to me, you must have. I know the one in the bar coast. Almost say, what if you know? And sister Nanama so, Auntie Mabr3, a jack was a pound. I was young now. I'm a fan can't come young form among some Alia, dear Mampong one. I said, no, and tell you why. Stand on your son, and tell you that I
Emma OBP ankra ewo ha wona obeta dwumadie echi de abusua ene nananom atenkonwa eka ne se Awurade Nyankopɔn onhyira OBP na baby bia obi afiri bae no onso amokode ntaba so na onfamo enkoduru asomdwem kasimo adofo ene die mu yebegyina na mo so na yabompae ene die kwan so siribia nsi kwan na betumi agina ho a Egina yanamo so na yabompae ene die kwan so era wase odombere ma Yesu wo a yede yamoto so yenim engu ase de biara da na yejae de hwe nyina ma wa ewie peyo na wie nkunumdie mu ebade da wase se ene da yenso watai abusua achi efri anopa ebesi sabre mu nempo oma osoro atai din ama ofa edin kan ene da nyina aba awieye de kan nyina se aseda enka wodin Jesus Christ ede anwumre ebade me bompae jai abusua adofo ene aboafo nyina ehye wonsa ebra ye di ntetimu yi bigina se wakoa ebade esre bambo ene ma omba de ofro ka de ofafom ne mpaye so do maba koduru asomdwe ebade wona wode onfidie ban ebekroye ebade ankrankra obi biara esre wasomdwe ene ja won kwan ema musuni asen biara enkoto obi bia ebra ye di ntetimu yi na se wo hwe o manyina so do nkoduru asomdwe na se ochina da wosan ede ba beto so na de wi a akasa woni ye di ni yi ma efri sabre ko pem ene da adwoada ewade manenye asomdwe enye nkunumdie fa wodom ekoso dom mba na fa wonsiesie koso siesie obi biara ema obi nkosia yare ema obi nkosia owo ebo mpae ede wade simoja ne yenso amo se obi bia nso ebra ye di titimu yi weni de wakwa mesre ye wo shim ahobrasim onyankopon agya nyame oba onyame sunsun konkron de mu amen.